also na MPP ni so opposition na NDC wa be mu na ajepepe bi ba sharp wa call MP ho. Now they are more passing the last parliament a private members bill. For us as a civic education and public policy advocacy, that is one of the excellent things that the last parliament a year with the private members bill, we can now lobby individuals and individual MPs, then begin to push. Once that happens, we are spreading the whole governance process now to the ground. Now, if I can begin to push for legislation to change in my favor. Me and so I believe that gradually we are getting somewhere. Yeah, we are getting somewhere. Koku, MC the encommand ebesi ha say adaje nti na yada wa say na unya adaje ma yen na Good Friday wa chefita woni ye abetwetwe nkomoda wa cheche ni emamu. Bigidi say yenso senia wakasa no yenso ahwade bia ye wo nimde bia ye wo bia wo se ye deta wachi. Edi bo chi dom no ye beta wachi ama oman no puntuo no aboye nyina. Asidani amudi awo nyakopo Islamu. Right. And then Easter Friday now share with from constituencies. Now mo san baswa nyakopo friend say na so abofo e fa mo ba kra na adwuma mo constituency ase mo se no mo tumi ba abayama constituencies mo ba nyonya be da mo ase. Odi e ba jojo ye da wase bebre. Thank you very much. Thank you. I think kind 93.3 FM so na wasugu amutie na edwumadi amanfo ani age ho pa dodo na no e de aba Facebook wo fa menkenkan bi ani enti wo mo say walanyo of Akwatia walanyo de obi anim no wo to mane ba bia was a great service. I think kind 93.3 FM and e pay no mutimi ntua Ajenepa Hene Francis Kofi Mensah so o say MP for Chance, Honorable Kofi Ahinkra, and MP for Chimda, Alexander Akwesi Akwa. You make our Easter enjoyable. Ahinkai 93.3 FM best in the East. PK, so say Ahinkai 93.3 FM. Keep the fire burning. No, the fire sign at one. In fact, you are 1 in a million. Good morning, Honorable Alexander Akwesi Akwa, and Honorable Ahinkra Mafo. Long live Abu Zaki. Nelson Owusu said, okay. Oreku Prime also love this. Good work done, honorable members. Odia Inkan Kwame Yabua. That is what testing. What testing? Also my MP in action. MP enemy. Okay. The also me action. More fire. But what the Odim Samoa. Odim. And as was that was so. Also come. You are too good. Enyano ni ewe. Yeah, my boy Juma. Aye. Nti o me bibi. Yes. That a mentunka. Yeah. Oba. O nkwa na onye. Na si aje. Waje ya. Na si abeche. Einstein so say greetings to Honorable Mafu and Honorable Akwesi Akwa. Kobe praise about also indeed you are the producer of Kokoko on Peace FM. You are doing a great job. Honorable Akemoda is proud of you. That's pleasant show. Good work for my honorable members, Honorable Kam and Honorable AAA. Monia Juma Pa Berman no Wusunso and the day and Obaye. 2 MPs on one show. Onapo. And this volume they do. So we want to me an award. That the because na bibi wa ha. Na so say butu fi aboabo. Yes. Aboabo assassin yemo. And Hayford the jail Wusun say it's good you touch on time and business. Odia in can somebody be preach on 2 MPs and they preaching no. I'm say Sunday crowd. You better it's yana say womuko ehu say Jesus sorry for say ada no ye no ba be ka kire ye no message ba ku bia e wo hono no ya title no why do you seek the dead among the living or the living among the dead Sunday mo ye be preach here no amen adwonbody for nyina be sakira why do you look for the living among the dead adenti and na obi a wo te ase wo hwehwe no wo fuom yetiase yenwi ye de yan frem yan kasa mo yemra o ye baby ana so yemra nti yaba ye bom wedo mu na masachira why do you look for the living among the dead and then obofo no bisa Mary Sunday watch out for that preaching ebeba
It was say preach on 2 MPs. Kobe President said, please ask if it's the old ID card or the new one we just use for the elections, and also in Mubeba. Obata so Manivo Obata say Ahinkai FM no size. Ahinkai FM was there about Oreku Prime so be the Obi account in there. I don't know for one account there. I'm saying, won't it as deep as it will be account in there? I'm possible, sir. Sir, me, you win the parkour. And it's a Yamiana Yawa. I know, Baba. It is a Yamiana Yawa. I ain't got any 3.3 from Sona Masuga Butier. Young Fanka to HMO na me catch them, said me war. Assembly and Medifi. Ayisa Hodomo Eba. Ayisa Opinto Helba Tea. Ayisa Opinto Helba Tea. What's it a boost to immune system? And I feel a bois Emma Hunama Ayambreno, and so ecoform, and Untino Unyasa Ayisa Opinto Helba Tea Ibia. Immune system the immune system and near my war with the Muasa Yadi ba a Timmy body channel. Unyasa Helba Tea Ibi. Ayisa Opinto Helba Tea. Unya Nubia Ebabwao, and I feel was sorry Debia Hoya member near the Unumbi Nafe Uhonto. And Sanso Bois Emma Baturia and Mwawa. The idea about video nyina so ekọ esanso boa ema fei acid the wo nipadua mu no e cheke no acid na ekosoro dododo a yade edeba eba fom nso a yade edeba wonom eyisa Opinto Helba Tea ni bia acid the wo video mu no body mu no etimi regulate no ema de kama umoja nso emu ba fi a wenya problem enu ntinu wonom eyisa eyi mojamu fi nyina na umoja no ayekrojen afi wo video mu niema wo yem ofada na medwa de bi say yeti hwei ya wo yen a ye di banku ni fufuo ni ampesie ni ade nyina ka wo hwemu a wo yusu ka be 5 years na engine no wasesa no na ye de aniam egu yeyem na da so gum saa yen sesa no nyame oso yes ena wonim kwan krompo afa so a ebegu yem ena sania enyini ennua na wudie ni ade na unim because even ya wo no wan unhu hwe ebe take you a longer time ansana bwa nikura ate no hu se ne wiase sitie pepepe enu mpo no hu a won nketenkete akopem se obenyin yes enti sane ema wo yam ni nyina na efiri bra yebe yenyem wo no apɛ no awo yam akopem se obewu nyame hu enti wo hwɛ na wo de no ɛho keka ne ade a wo hia Ayisa Opinto Helba Tea esanso boa ema afe chese unyama mu nyama eta malaria typhoid and a jaundice nso wonom Ayisa Opinto Helba Tea and also etimi ekọ yes awo Ayisa Minta Helba Tea Ayisa Minta Helba Tea and no boa ema moja di efurisa ne wo mu no nso etimi kọ to de bia na moja no a typhoid ko now se na se achew na se nyo police no achew wonom Ayisa Minta Helba Tea moja no betimi di efurisa ne wo mu ema moja no akwa ba sensa cholesterol ewo mojamu a enye sirade nam na wo wie ne ade nyina do adane cholesterol mojamu wonom Ayisa Minta Helba Tea ebe yi cholesterol ni na fi honom afi nso diabetes ye no ma diabetes we so ene ye didie mu ni ade ekwakofa diabetes abre ye hyase nom Ayisa Minta Helba Tea diabetes betime twa ama ye twa nan nti bomade ya pesa Helba Tea ibi na fi emwa wo BP blood pressure Boja broso eno so wuhia Ayisa Minta Helba Tea ebeti o blood pressure so say ne ye no ope 250 ml of boiling water insuo na eye vortic ibi na wanua na fei wo de effect say wo de Ayisa Opinto Helba na say Opinto na say Minta no na wo de egum na o ma no ehuru be 3 to 5 minutes afi no anom no raw we yemfa chichire ngum yemfa makungum o pese wenum ye o de na wenum akope milo binom we wo ye ho aduro enu ntirme nkwa kasem anopati amenum ni akọ one tea ni milo ni efense milk ni sugar bebre ni adeda bi we uye ho aduro enu nti ubomode anya bia ebeboa sara ena yebesa ka Ayisa Medlac Helba Tea a no so migraine wo hono mu a wonya hwe na wuti pa wo ni ade eno so enche yebeka ho asem na wofa bi wo hono ma so beka meto aso se wo sa ho yare wie wonya sa dro nyina bi nonum wie na se esese ukọ adwuma nso a if se wa nkọ adwuma akwasi na che se wunidi o da bi wunidi wa nkọ adwuma wunidi enti no wanya sa adwuma wanya sa dro we nyina nom ma wo ho aba wo no ese ukọ adwuma na wo bekọ adwuma nso a ese ukọ no ukọ tena akonwa so ese se baby a
wode wo nkrata ne wade nyina be hyehyɛ nso ɛsɛ sɛ wonye bi enti no sɛ wo free ho a na wo kɔ K Asensu Limited K Asensu Limited de ho na sɛ wo pɛ nkonwa a ye transfer office wo betumi atena so adandan wo K Asensu Limited nye na ba o da bia nye ne o chance ye nkonwa kwa nkuma brisu o na wonim sɛ wotie yɛn Asensu mi wie pa ɛsɛ sɛ ofrɛ me wo na wo kwa ɛhɔ wobɛnya akonwa a wobɛtena so adandan ho office chair ɛyɛ swinging wode bɛdandan ho wobɛnya bi wɔ hɔ afei wobɛnya nkonwa nso a yɛde ndua nkasa ɛna ayɛ nkonwa papa yɛde edua ɛna ayɛ afei wobɛnya baabi a wobɛhyehyɛ wo books ɛne ɛyɛ friend bookshelves ɛhɔ nso wobɛnya saa bookshelves bi ɛwɔ Asensu K Asensu Limited na omachi kwan so de ɛnyɛ yira kwan kra sɛ wokɔ opese wokɔ K Asensu Limited ɛyɛ Circle Adabraka ɛwɔ no ɔmo wɔ Eran Clinic sɛ ɛnyɛ hɔ so na wobɛkɔ a wobɛtumi akɔ Kandeshi Flamingo Road ɛhɔ nso wobɛnya K Asensu Limited ɔmo niema ɔmo ɛwɔ ni bi atɔ a deɛ wobɛsɛ wodi yɛ bia wɔ office no ɛhɔ na wobɛnya no na wɔmo telephone numbers no enie ɛyɛ 03022572209 03022572209 and almost our 03029197939 03029197939 na your WhatsApp number ye use so Ahenkan FM 93.3 no in the 0594 841 044 0594 841-044. Kwasi yanto adwumade ni. Ofa da baby akase so we ya wuchiri me kai me obra asase na me bo hustling kakra me newspaper bi no ne ade na homache me nam opposite no a choba bi wo hono mo choba ne ade na banku ni nkuruma pa homache makochi ama ya adwuma ne ade na makobo bi ewie o cars kiasen so abede me ni di sa direction echi a na me hu se opposite sa choba nda so hye ho ahye ho yo Kwasi me producer or say yenhwe na announce yen studio lines but Kwasi me announce say kakra enye ne ka say pese ba ye tie ba bi intino mutumi enye ye say yen so po opon a empo say opon na po anka ye me DMP intino o mo mutumi enhye so e wa ati inti ye wasam ka say ye kra asem wi ye say Kwasi ye o mo ka kire yen ne say ye wo ejapade bebre wo man mu ejapade bi ni oil ebi ni bauxite ebi ni gold ebi ni diamond se sie ye hu ye tubi ye de bi ye adwuma enchirima wo mo beba daache no ede emfaso no mbenya ebi hwe wonim se ebra yesusua no olma anim ho se ensuo to a na ye nenamu a ye hwehwe diamond ene ukoye saa bia ya wanhwe ya se bia beka se okura wadwen eye enso first na ka ubenya bi enti ene yempo a yenkoye no yenkoyo yenye bi ni nchirimade so to confirm good nchirimade no menya enti die kwan ben so na Kwasi ye betumi afa nchirima betumi nya saa ejapade ewo omanyimu ombenya ho mfaso ofa sankomo yenkomo a bigidi se ebrepam na wose nya adaje na ejidi pa meto ase esa se ni nyina no ekowie aban hyehya na sei akoba aye nsem nchinuwa die bebre ejapa aban we hyehye no de odi tu nipa adwene mu ewo ma ye nyina agi tu mu se ejapa ne beta akire ene se senia ye tu gold ni fomagudie ni ade acha ye nsa na nya ho mfaso esansa brofo no we machines ahodo abitumi betu no wo mutu kwa sika wo se wo mutu ya tax mu ni ade no ye ntimi hihye niema ni ade ena ye pe kwan bi so na ya gi hu sika na kire se we no akoye ade bi a ye nka de se me wo work and pay me japadie ni je na fa ye hu adwuma mame na wo so eye hu adwuma wo ye hu adwuma na ma miska sa sika no aban kwa akwaje no eno ni sika aban ebehwede akyekyere oman eno ni sika aban ebehwede sisi school eno ni sika aban ebehwede sisi hospitals ahodo wen hyeda anya besia bi sa eti no eye hyehyɛ a daakye sa aban so besa de abai ehu chinuade a de wo ho ni ade na de wa afiri ho ni de betudwa bigiri se oman nyina de yempa ye ni ade beta akire mana ye adwuma na Kwasi mame misao
wohwɛ oil embra oil no ɛbaeɛ no yɛde ho embra ne hyehyɛ bebree ɛbɛto ho yes ebi ni stabilization fund yes ne deɛ ne sɛ daakye nkyirima wɔn mo nso deɛ ɔmo benya no na ɛno no mebisa ɛho nkontasɛm ɛkɔsɛn ɛno nti ɛsɛ sɛ agyapa nso ba on sɛ oil no stabilization no mekae sɛ bra me adwuma health insurance na yɛhunu sɛ apomudini yɛ apomudini a ɛyɛ ade ahia nipa biara nanso na vata yɛtua ne NHIS no ɛtumi ɛnsɔ yasin ye ni ade no ye proposal bi kɔ sɛ nka yɛn why stabilization fund mu kakra ɛmfa ma health insurance ɛsan sɛ nipa na pomudini no ɛna bɛboa mana yɛ adwuma na wotumi atua toɔ ɛna sɛ aba nso da hɔ a ɛni sɛ krama ɛbɛka nipa dabi but sabre no aba ɛwɔ so no ɛnte da ampresa ba yɛ nim sɛ free SHS ni ade yɛ komu kakra ɛna covid so ba yɛn so no yɛbɔ mu bisia kakra okay but one say yɛ wɔn hyehyɛ a ɛwɔ hɔ no mu a piakfoɔ public interest and accountability for ni ade na ni edi akyire a sɛ ɔmo boa ɛho nkontabuo ɛsan sɛ sɛbe oil aban to oil wɔde ama private investors ni ade no mutu eti de ɔmo de ba de ɔmo declare ni ade nyina no ɛwɔ nkrata so eti sɛ ne tie bia no nkonta no ɛwɔ hɔ enti ne sɛ kwasi sɛ mete ase yie pa na kyɛ sɛ saa agyapa deal yes any stabilization fund no yes ɛwɔ twaka ɛyɛ ne nyinaa ne sɛ ɛsɛ sɛ ɔman no yɛtumi nya biribi ɛto hɔ ɛnya biribi to hɔ a yɛbɛtumi de yɛnsɛsi so sɛ adeɛ wei when yɛnya wɔ deɛ yɛnya ayɛ nie na deɛ da hɔ nie deɛ yɛde bi ayɛ nie ɛnyɛ saa nti na sɛ saa na ɛteɛ deɛ na ɛsɛ yɛ nyinaa yɛsɔ mu yi yɛbɛsɔ mu nti na sɛ wohwɛ yɛ topic yi a yɛka ho asɛm a diversifying the affluent natural resources of our land to give hope to the next generation, not just enye kasa keke. Debi. Because say efom agudie no, one pe kwan bi so amfa na one maximize the utilization no. At the end of the day na kafom. Good. And now kwasi wonim so say deɛ yɛtuo no nyinaa na ɛbɛtumi aduru baabi ɛbɛsa o. Yes. Sɛ wonim saa. Good. Enti ebi ɛbɛsa no na yɛn nananom kora nso awu kɔ. Enti yɛn nananom awu kɔ na wɔn a yɛn nananom awu wɔn mu no wɔn mu no mo ba the ombeti say because we are celebrating the death of Jesus Christ, which happened over 2,000 years ago. You understand? Yes. Until you say yes, celebrate this, and then the next maybe 200 years from now, what would they have to show? Say, yen nananamo ejaye we. What for? Na that time no na gold ni ho. Yes. Diamond ni ho. But oil ni nyina ne yen. Ye benya fi gold ne diamond ne oil mu no. And wo se yetimi de investment bi, yetimi de share enwuma bum, yetimi de bibi na ye chirima ne ba. Wo ma depend ewo raw materials no so and raw minerals so because abiri na bi ni ho. But say na ne yetu ne yedi we yenum, ne say no de a ene ne yedi chirima abro because so twa major developed countries no. Omu depend e was anime so. Obu ho no mu a ne man tourism. Yetimi anya sika develop kuro no ema amanfo nyina mama nyina tu kwan ekɔ no mo ekɔhwɛ de ɛwɔ hɔ agi sika kɛse Israel de no mo wɔ but hwɛ nipa ekɔ no mo ekɔ kase yɛkɔhwɛ Israel me mako Israel brenu ukwa uhu ne tse ne Bible story ɛwɔ pepepe yɛ develop tourist attractions enti kwasi uko hu ba bia akwa no ka sa asem se yakofo sa bepo enti no ukọ eno a uhu akwa no baby a ono no ejina na osen no o ka sa asem e dey na about me ka se me fa hokra na sa anye di ehuhu bi abehye mo me fa hokra na me ko jira great war eno no kwa utro won nsem na na da hye war no na unim nipa no ko amachi dede oh okay enti no waso afa Kristo me bompa ye no so bompa no afa Kristo ofa Kristo na nachi dey na cause bompa me so me bombe dey obi e money dey because obi a wona semo ni tirim kwasi to asem enko edunti no ye hia ne say resources ni ebenya no ye betimi dia call into other investments I mean me no me no ye wo business mo business aye dey chase no enye no one ye wom ya diversify yes
enu nti unya income no na enyema bi a emre bi untimi enye no ene no oye and oye no o expand wo establishment o expand wo investment iti nkwala ne beba no echirima beba no na waye bibie si ho na mu a omumpo embedwene se ye nanam to gold edi because utu gold no what media establish niema bi a ebetimi ay education amanfo be fi baabi aba school wo Ghana ehun fees ni ade ebeje no na enya de ketwa iti media de ehia ne se yen ye hunu sei no ye behwe na yabo ye ho bra se de be ya de ebetu bia no ebetimi ade akọ into proper investment yo kwasi me da se se nyame ya dom a me no mienu nyina ye be san ba bio pepepe na ya san aba betoa san komodi so wo mo man yen say non do pepepe ne asori ye mpene so de bi beka ho cause wo no mo nkire yen de MP oya oni say we are masters of our own rule. Exactly. Producer, ma me nka bibi nkire me wo privileges committee so wonim na wumuna mpo wa ha wumuna keke no me weko wumuna keke say na ye ba now say sa na manu ti am se da bi wumuna keke kura kwa say wumuna wo aha keke no a me ti ha no me de wobeko enti no mo hwem ho yi e wo ye mi edu and the BLC catch as a parliament here. Ya na masters of our own rule. Yes. Into the 10 now, Mama Kano, you bet you be a kumkakra. Na go for 7 musradi. Oh, we 20 minutes asama. As a bagman. And na dey ye beside bio. As a bagman. And na dey your parliament. Wumuna, what's the crown too much? Me twen boko. Wo de opa obema opa sere bo. The Razak honorable members. 3 years. Yes. And no ape. Near the woko. Because you mama 20 minutes. Yeah, the 20 minutes be yes. Na me announce yes studio lines. Say yem call for so yentumi nya dwuma ya. Won mo so enkan. Oh so moti enkan yes so mo. Won mo so mamu bia. Na dwuma no na enwie peye. Enti no me announce a studio lines no. Vodafone 020 1944 485. Mami sentimu biu 0201 944 485. And MTN no so 0554 820 910 0554 820 910. Hello. Hello. Yes, ma woneno enkosoro na wo ye bema. Kasa bemem. Na hwe na Easter ye ni abre. Ye ni ayese gya no. Kasa na mintie minua. Na udin de sen. MP3 taxi driver. MP3 taxi driver. Yeah. Anopai. Enade mo say we are you. I say we are say. Ade ye Jesus Christ. Ye Jesus Christ to be say we are say. Say ade be we dey baje mo kwari azamu na mo. Ye tie mu sa asese mo aye adwuma ni fe ye nyame ehira mo. Ye da se. Nyama ya ni nyame ehira mi bia collect. Ye da se me wo fa se na ekire me adwuma. Ebiti na matisa na nso baba ha. Hello? Hello. Yes. Opening matching. Hello. Hello. Yeah, hello. From Hayford. I'm from Hayford. Who free man? Me free. I think I'm coming. I can't constituency. Ma fi mumra wasem mu na mintie. What pina wa ha? E dia no pe. My yard papa is a politics mo ye no. For the politics wa o my Ghana. Enti my yard pa na munye sa adajima we dey bia e wo constituency. Sure. Yes, adwuma no a wo dey na wo dey man. Oh, dear mom say nyame abamo ko so I kese. Amen. Me offer say age so amen. But no dey eno kwa. Hayford bye. Ya me go. Hello. You open here to say? But nyame adomo. Na within the say na okasa free. Oh, but FM original kakef. Mi taxi or achim order. Okay. Na the master pass and my baby my family. Yan one pine and man to be an mabo ba ko na yat munga. Sa.
ya bedwe ho ane de wo bɛyɛ ne sɛ wo yɛ adwuma na wo tie sika ne bi ntie ba na wo de atɔ petrol gu eka no mu ne ya bakɔ ye mi enu ye ka ni nyina obi ade ne V8 ɛyɛ 500 500 ne be konkran ba yes ma wo ka say ye mo ya mo wi nti yaso ye show akoye wo ka say o me ye loan card wode wo ho ebeba ade ka munyi ni okay yo amsafo say obi aba homa ne so hello good morning na me bacho o din design me dey get me ka say free abo he ya abo he ya yo ena no pay mebo honorable we no nyina mo abaso te enkoma ena no pay eni juma mo abedie ni ye sua de afi mu pa kama dance na me gidi say mo juma mo die o parliament so ebeboa kutuku ene achimansa area nyina na me nshira mo so yo abusafo yensa announce lines ni bio eye 0201944485 0201944485 0554820910 0554820910 pacho wana aba homa iso pacho mediana blessing ka se okro o ka sa fi hifa amakro wo MP ni hwan woni mu MP din kasamienko okoyo okoyo etza o akwatia de street okay any okoyo ne abrante kasamienti anopai na ma pa ma bo what nya police kese na moye na mo buaga na man no da man na nya minchira mo so ene kwasori why kwasori bo modern ne kwasori hello yeah okay am so bia ma homa no so kwasi ye to aye dwumadi ni so to aso se ene ye hello yes Ahinka FM ni na wonso ohwan ni Baye FM Edward me keze Accra Bosokan utie pa me show Facebook live enti ohwa me no me hyede atare Bagawe me se me hyede atare na me hye MPs ni no na mo studio na ba ko say SS black okay yo fire ye da se what to me a dear chiefy nkran Abosokan minu ade na wo ka kire ya no pai Bagawe be se die na wo ka kire ya no pai me say ahon brase MPs area bati studio where na ayahum ka pa etre obu etre ahum brase etre odro mo ma o my Ghana that na MPC na tia kami sompa yada se me no wafa de san ne tie yada se if you busu enim ayam ka tia pa e wo yesu yada se amen kwasori ne why ya mi chia ku fata why okay yo ebusuafo kwazi over ye to aso Easter ede na wo ye Easter yo kwazi me so obiaba yo hello obaba ko a wudi kan wo ho te sen pacheyo na wudi so de se me pacho ma radio no kofom kakra man why pacheyo ya from Mary ni Sophie Batabi atim Batabi he ya Batabi Mary sister Mary and auntie Mary obi a wo ba ewu wo ba ye be kunu na watumi afa telephone efrei eno Mary eno Mary me entie de wo ka kire yo nyami ramu moya de pa ndeni penna na bayasa mwanya kwenya no so masa blam mwase abese yase yada mwase ani afutuo ni se mama ka kire na mislam o kira wonso eno Mary ne kwasori o ne kosun ba mate yo
Yo, yeah, that's it. Yo, Kwasi. Ofa. And Easter, ye shasi ende. Easter ye shasi ende. Sabe. Kwasi. I'm for you. So mama unkasa. Hello. Hello. Woni oba wo tosu mienu anopai o mote sen. Na me adum na mo se. Yenso ye ho ye na wodi de sen. Efeme kiniga abawa indomie. Asefo dan kwanta. O ka se fi dan kwanta. Abawa indomie. Na wo MP ni hwan? Efacho onabu abesi. Enti onu ti na ofre. Mama ma fans kaka o se e force aka abawa indomie. Na wa ifana ye mbre mebepe indomie ni bindi. No jara mkwanzo. Okay. Yo, abawa anopa mi ntio. Hello. Mizano pe ya dama asini abu mama so. Ejuma ma ye ni na. Yambwa Monday musa meto aso. Ye baba. Opoli interest na mo me ejuma na bosu ye ni na mana. Ye be ye. Na basa indomie no o so o de bebre ye nda bia. Me ya bem de bia. Yo, Mati, ene abawa ye da se. Yo. Yo, Kwasi, Easter wa fa ya shase enne. Se ya launch ye ho ya mo bi ehun se ya ba fie. Se ne parliament ye. Yo, Kwasi, Sanjina Hobi. E de aye ne de ye betwen wo mo kwa wi ane. Yo, opani anase hello me mama anopai ye mo achi. Wan e ka say? Ye jawe de oba o faate. Okay. Me mama money ejuma. Da bi wo kasa won kan wi me wo fase for de omo dos ba akokra ne te. Em di kan. O fase be yan. Me ba ba ni. O faate. Kwesi Frimpong. Oh, okay. Me kasa wa chemo wada. Yo. Anopai. Me mama money ejuma. That's it. In fact, I can go via the pa anopai. So dey. O maka edianu mienu a na kasa o munyina me warm constituency because me free atem osrase but me free atem odan na ye juma do to abanu wa he abanu mom dey register odan me lusu vote ba ko me boa kama onabu akwasi akwade kama ni poster e me ke ti die na be di agro masa macho 2 gallons. Amen. Macho 2 gallons. Macho 2 gallons. Me so meti 1 gallon e free wo die ni mu se wan to aba ma me. Chama se ni nyina ye. Enu ti na menti mienu ni nyina na meti ba ko be no. Na wa fa 1 gallon ko. O chama na fa ba ko kan. Yo. Frembo mami tie. I don't find there. I'm in Slamo. O chanso. My Juma ne pa. Yeah, that's it. Because constituencies me no am boy nyina. You would did your mummy no nyina mumu. You would did pa. Yeah, that's it. Muka nyina mu betumi aye. Yeah, that's it. I'm in Slamo no mama mo den a mo betumi di aye juma no. O chanso. Amen. Yo abusafo say ye de we no ebesi ya course ni besi if is aka kofo no mjina me course o ndi agro ma mitumi mpo nkasa mitumi mpo hume aka merit be sem kro no yewi ndi kwasi ye beche ofa kwasi me boba 2 minutes to say ni akin sisi ya launch ye ho awie ma manfo atiase ye say ye call ya to abama ye ya saba Easter ni omna ba be di Easter no na ye nanim se na parliament ye ba we afie eti na daje ni mo ebetimi aba shosho so nti ya be ye nhihye ni ya be chia busuafo ni ya be chia adofo no ne ade nyina ye nim se asori ahodo obekoso ye ba be sramo da fe ya san ne mpanifo nso atena se ni ya di efie nkomo na ye chi no ya hwede ye koso na fe die ye nso omso ma ye koye ye yeso ye di bi aba bebo wo mo se ye koye eye bosome be miensa munie yankogo manimase ye ba ye de enuonyama ba de djuma ekodi ye no so ni abekire chempanifo mu na o mehu se be arechemu ni gidi o nyama ye no wo monto aso amfa mpa ye nta ye chi de aka ewe enim ne do so kwasi waka we wie we Easter nkranhye sem a wo de ma wo manfo e de na wo pese wo beka afa wo constituency hu ene akwanya we abai
Ofa be constituency die obi kan ye dem na te wo minim dada me so minimum na sabe ye ko ye kakre ye hwetsa ne ya niema esisi ani ene sania omoni yensa wosudie nyame adom be na otwe mienu miensa ne me bete committees bi ewa ha chese me hwese na parliament aye no na me hia se committees no ebehwe mechi ama me esase nipa suma me no eye nipa omuhu hia me pa enu nti no se me kwakwa parliament adwuma kra no a na me hia se mechi enso endam pai enu nti no nyame adom education committee eba ye SSS for placement ni ade no wo mo ayiro mo ho aye adwuma boa dom na no enemy dinsa wo so ma nipa be 200 no mu school nsem no touch ni ade de trinitri ni nyina sara na finance committee for so ehia omo nso nhyiemu mo hyiemu no wo mo de ba beto manim se be kan aka se pay maje pay January maje February pay maje March nso de be show mo boss pay ni me jam ni on be che nti e fa na aka nyina no be dan ade ama finance committee for no mo so fiase de ayoma adwuma enu nti no enhyehya ye kan ye ne de we ya hoode ne yetumi mu ne de ye di so ni aye na yenim se ye call ye budget ye ready ye ni se ne nyame adom bibia call no wano ni ade no enepa ewe yenim pa enepa ewe yenim a chese enhyehya ya ye nyina no eba akwemu a so da ye bete dey yo kwasi me dase se de yewura oda fo ato aba amane so nko gina mrahye badwam ono ne kasa ene yate yi nkranhye se ma ode ma ne constituency for ene pa ewo ho ma ne constituency for ene ode atodwe na kwasi ya wie ni sei eduru meso nti wonso bisame na meso me kam de Honorable Kofi Ahenkrama come yes sir achiase yes sir MP die pa ene enhyehya wo ema onkrofo yi o constituency for omanyo mu arehyimu mapa yo medase die dikan no meda wono mu ase pa na kwasi memfa kwanya so na minchia empanifo yi ye DC fo e wo ye mantem ha the odikan because obie ni ho wode ne nsabe nkumba kire ne nkofo anase ne man so enti no me de be hyase afi achiase yewura aponsa wo hwe achiase district ne so michia no anopai me manitim kwa na ye Kristo awoda ewuda michia no na me de toaso akọ achimsu adru ye Brim South district ye a friend is saying DC DC danso michiano anopei secretary papa yes secretary papa no I am a secretary no osan me senior o school me call form 1 or form 3 now gwazi won say parliament di say almost no me call secondary school no me call akis yes me call form 1 no me first term second term no obi enim ba bia me gina che say o ma me no mo work class nkwa ne nim say me a form 1 student sir who nim say me a form 1 student because na me seniors no kwa it say in the parliament say who say na cho ma for kai ho obi na bai o me say da yina no ma parliament enti me chia danso pa ifru a me come ya me nua ba vic so one of the long 7 women organizers MPP party ni mu ene wa be ye MC wo da vic me chia wa anopai inkum AMA DC ono so michia na nopai michia yan kasanso yenua Asamoah owo Achimansa michia Paul Asamoah champion Paul yes any birthday man o senya ko na pofa enne no na omo bo ayi Oponkrumadi minister no Vincent Oponkruma michia na nopai yes ena oluwa ye nua aboaje mini baby born nam odinam hepa wato nsu mo hwe ne mame why mesra mo oluwa maso across wasene mo hwe oluwa mame na mihia no wa entimichia sankofu na kwasi asema obisa me ye meka ne say
gidie no aye kan no an ede ye adwuma nyankopon ya adom a adwoada a ebe yi me ne me manfo nyina ntuano nyina ye hia say ma invite wo kra ma invite osenya akon ma invite oluwa ma invite oponkroma ye nyina ye beba abeta adwumadie nachi na de wo mu ne say adwoada yeshia anopa nonkron na yadwendwen ye constituency ne ho nyankopon adom eti se odan constituency ne eye district se de odan constituency ne eye municipal no sana ye honso constituency ne eye district na ye bedwen afimuni nyina ekwan ben na ye mpontudwuma ye ntotoye na ye diye ewo afia ebayimu eno na ese ye nyina ye ka bom na ye develop a chance constituency eno ho meeting ene ye be ye no eye adwade nti no me stress obia owakwenye bia no omra na ombeboa yen na se ne odi kan ye no parliament ye ekọ yengu ye kofo animu ase nyankopon ya adoma mitumi nya akwanya ejina the floor of parliament aka samprenu e de akere omanfo e de it say na uze danu bi na adwumi na wo kasa no manfo wo because don't person mo hekto say wa wani tua say person ya na afin wano fomfom a na ne wakoka trees under schools na to say the CSC enso no schools under trees enyadwuma eno de enyadwuma enti nyankopon adom yakọ na yede ne panso beba ema enyonyam kese aba ye mantem ase achemansa de ye wadeye na ye bekosonso aye adwuma de ehwea ne se enkabom no a ya hyase no ye de bekọ yanim na ye ade bia na ye no achemansa dimu achemansa so de wo ekwa na wako kwasi sene me kan ye no kofon privileges ne de ombenya ko because ade bi ode abeton please your time is up. Hey, yes, honorable member. Yes, you are telling me my time is honorable up. Member. Yes, if my time is up, I'll go. Honorable member. But expects. Yes. Na kwasi aboafo omoboa ye. Yentumi kwa yembo. But before aboafo no, text message bi so abaha. Honorable AAA and honorable Mafu are fantastic. Yes. Keep on. Abozege. I'm DJ Lewis. Inside Abu. Educating the youth on corresponding resource exploitation is needed to arrange the system well. Sami of Summerfest Ventures opposite Abu. Anya brofo tsane. Abu here no kaka brofo. Yempesa nema no. Na no JJ Jonjinapo also melancholy nam say what is this? Yeah, ahade ye ba hate anya brofo semu because you to be ka brofo say bruni. Anya abu ha. Honorable members, prayers. Kwesi, you have to appear before me. What's me uncle? Text message by Kubia about saying when is the Scholarship Secretariat releasing the list of the subsequent payment of the virtual local tertiary scholarship? No papa. Yeah, baby school. It's text message about AB no. Ofa, you fa boa for no to afuna. Yo me producers papa. Ma ko de o che ko to de. O ha bi tu. Oboba ofuria manfo. Adwenipa hene Kofi Mensa na Clement Cranton ono de ono no Abrovudin no de na Clement Cranton womu ne aboafo mapa womu omabadwuma no pe pressure am dia to ye so pa enye ize afi ba wo frame me baako na Johnson de me say dey asemuni na brate o mame ho kra ntome kra abusuafo esom no ye de abawi it's been a fantastic day kwasi close to me enko ahenkan 93.3 FM Ekuya Afrakuma studio na boti yankafi emse enano pay no adom ene yenya de abetena ha se yedama sese maje mu fiefie mu monya aso ade etie yen na de ekochi bia adom fancha yen eye mu ade beboa ye metena mic enim sei yi ache on say uti ho de interview a different from awotena ha ni ade ntino de se ne yeni mo bedin hyiemu na studio penifo ene adwuma wura
any more musumako adwuma up to this level and ne ama henkan edru babia mehwe mo collaboration ne mo interaction ni ade na me se odi henkan me training no ye pa training am de man no me ze mu na me menananom training no am de man no so de amamo pa because the collaboration is there oni ho but most adwuma ni munye ne sa because mo ye ne sa no na ekwan so ebi amamo ye ne sa da kwan bi ma yen ono nso waye ne saa ma ekwan ebiama no nti wo nso wo ye ne saa no hunu se ekwan betimi ebiama ire ma se na no pe moje ye Ainka FM